Onuya, me mobi biara chi, mobi biara akwa bansu bio, and then say that for the trains do me dear and brasso some for complaints, me de babe some moon. Now, if you will take care for mamma show pictures, see a chug with and now I want to say, I will take care if free back. Now, I will be can ask someone a castle in a natural set. A busia body be more castle yet, Nana, and cassa ye pa, now ready a assassin. And then the almost 2 months now, you don't much months now, my son. I'm from mammy, and ordinary some baba die a year would take a tea for us would take FM for. Near Concoshem, a debut crown it channel soon, mamma, the answer me about the Piero if it can say so. I'm a brewer. I enter the one ton baby and you know no wonder. A debut channel is more than answer my back. Me person make a moon send baby, near Kuronaka and boning crew. Near Yen so almost so for make sure margin away trip. Into Bohum modern social video no amano SC now yes so no like no share no subscribe no comment so the amame yonkoni yonkosha story no emra show me free asante achimdo me abra aba wasara wo de ani Peter Dukofi pepa cho me ba no pure pa ono to so wotwe good ene emema wo wabo amane e de mo ba ha ene wiya yi asem ben ne de wa bepie nana krobia mabedwafo eni metifu nyina eni mabawa yo nana medawase mechia wono wetiefo eni wahwefo nyina asamo ende de di me apie ha eni se bifi do me abrasante acheme hwa na ewo metete me na me wo fa bi efre ni mosi na okoje kwaye ewo tanwa nsuo bi da ho na efre ni tanwa nti asase no efre ni tanwa Tiwa na ye maame no ye adwuma ye no mo ye adwuma saa kopim se me maame ba abrewa ontimi nkobiu ntina chese se so bisi nanan na bedo afuo kase ni me kunu ne me ma wo mso timi ye adwuma kakra no edo afuo no emu aduana ne baaye no ana baba wakusiwa woni abrante be friend kabre sabre no kabre no sua adwuma woni papa ne ye carpenter ni ana on ko twa me body ti no mo dimrika no na kusuwa no so no wodo asase ne bi na nye me wo fade no bi na wodo won aye no wo mo bohye no onum na o me de saa papa dwo no ekwa asase no so ema okodo nti okwa asase no so no oso okobo na damfo ka so me enkobo ne da so ma no etu okoye no no boda no suye no na wasase ka sese dia man baby na me so minu amako enti ya hye no so pe no de ne betoye enti se ye dokoduru hye no so dia hu se wono adoho se ye non koduru hye so dia na chese onu na odo na enso nya ya asase no ene odo papa wodi na damfo no kwa asase no efre no Kofi Agikum ti sa Kofi Agikum ena me wofa ene ne ebohye ntombe sisi ho nkwadu anka emienu bi kure sisi ho amudua bo ho esihie so nti enso da ayeyo ntintimi nso na okotwa me body no am say ene mema presifo achi o ka kire kusiwa no ma presifo be fie ho nso je so ofa kai no akwafuom eti ye beduru anwumre ti ade kyenye na mkoma presifo asote ese wabewiam body he a odimirika woni kwa kabre ne papa adwumashieni no omo de body na dwane enti be koya esi ape no na ne papa ye be kire ne ba no ade ne kotum ana ne papa no be ka se wo suro police case asem sebe na wo ye hoho wa mbesi kwaye to kosre na okodoye enti onu woni chefa wo ho so ni na ne dia na ka so ma ne no sese ya woni asem bia eka ana okaka kire apolisifoɔ nse asase perepede ana apolisifoɔ nse asase perepede ye ntimi ni ho asem enti sasa na te de a ana ye de onim sasase na ye ne de ano onko saman na mo nko hwa asase ni hu de ye ne de na sabre nso me wo fa no no na koka ba akopɛ nko bo me wo fa man ye se wo fa de akosi ni ana me wo fa no e de kosi di are ho iti sida chairman kura the number kura wo mimi phone so iti e de call na ni mo no ana okofre papa no
sa wamra nanka yenka asem no yes asem no yamfa ankotena court mu na mom ye de aba nkyɛn no se yemesiesie ewo na yankɔhwɛ fuo no ehye no ne ehunu de asase no ne dia ye boss CDR chairman ni busanse papa na wo dance ni ne hwan a wo ye wan timi ankasa kwasi kwamna na ye me dance ni no se nyehwe sasem de bi okra asase ni timi twa asem ni bi de ya dance iti so ni dance ni a ye kasem no a ye bekwa akohwe afuo no ye si ape na porta no kofre no okofre no so me ba sese ya ni atena wa na chesade esa wa ama no mse da bi musa akohwe iti sama porta no koye oba asem obeka ne se yesi fie hofo no se wasi kwa so se wo ba ba bia ye di asem no eti ne yenhwe nanim kakra bi akokora nante wontimi enka no ye twen nya na chese ekobo be no nso na sidra chairman ka kire me ofa se sasase na ye ajajo di a anko beba ame aka ho asem ti so amade a papa kofo asase na jaye ko ntimi koto aso a wa ka kire wo ofa se mo ofa nkofa na sase mi ofa nso dofa baabi na mso dofa baabi na asase a ne bomu na tima ne kopai mu mienu ene fa no tekoka papa Kofi Agikum no a meme wo fa ne bohye no enti ne entomen so sisi eti de koya ne se aja mi wo asase so me ye madwuma anche ena papa no wuye ti papa no wuye no ana ne ba no so obema bi wo ware ne tu kwai ene aburu finhia aduenu no kohyem saa no na me so akwanya base sese mbehwe me baba yi okọ university nti wono so wo mba ti behwe wono na mka se ne me bai enti 2017 ana me se ne behwe na me so me nkọ na me ko kire ne hye na no nyina nti owo so a oye adwuma nti oye adwuma afe na edika no ana oye aduane fuo no ani koko esisi mu nti na fe so 2018 no sign eto aso eti saa kusi wa no okwa aware no wa mefie bio kopem se ne baba eyareda ewusu na o fa ka chense wo ba no so amehwe no obi anhwe no na odi firi awade no se a odi bai nti obebeduru ye no na ne ba no so anya nkwa na owuye nti owuye no wa anko awade no ase bio na chese 2018 mu na obaye di 2018 so na me ba no toa so aye na adwuma na oso okọ na asase no okohwe okoye na me ba yi do iti wodo no na woka se masase na wodo wa ba fia na obobo aba na mane se wobi do masase be makakaka bi do masase no ene hwa aba kusi wa na be kan asase a kire ne ba ayi no Kwame Asare no aba no se wonu aba ne Kwame Asare no wono so so wu mienu ene ba ko awu na aka ba ko nso no nso oni ahoden papa eti Kwame Asase ene me maame asase ena wo dode a so wusi asase nso a meku eti na mba ba ma bi ewo akurase ho a ono no oye makokere na asase ba ko no oye so adwuma no ba ka kire am se anti Kwame Asare se Kofi Adusi efuo no mu biewa obeku no eti no pe baby na mse ne mema pressifo ache no na ho am ko report ye ko kire wo man ko kire no am ko report no ya ko kire no a ekopem se 2018 no akora yi afuo ma aduane no baye na chese dada no beka de wodo no a na wanya eka ensia ene fa wadua kokoo bode menkani banche ti yaka asafurasifo nkoche wo man koche no ekopem se afuo ba kun 2019 mu afuo no aduane ne san baaye te baaye na chese wo mko ya aduane wo mu no wo se bi ekwakofa afuo no mu aduane kusi wa na sefo kusi wa no ne Kwame Asare ne wo mu fiefuo nyina da ye kofa Kofi Adu be ma wo mra ho na bitie na mse nko ho nti o ma me nua bi ana no te se wo mo bopo no na obe ka kire no se nkofu no na sei na mate
ɛna ɔka kyerɛ no timi wɔ hɔ ɛna ɔfrɛ me sɛ ante mɛfo no mu aduane ne nyina no kwame asade na abusuafo me kɔɛ no wɔn akɔfɛfo no mu aduane nyina aduane ɛnyɛ wɔn ne duaeɛ no ɛnyɛ wɔn anobi wɔn anua wɔn anya hwee ekensia ne fa no mu aduane nyina wɔn akɔfɛ no nyina kyɛ sɛ ɛnya asɛm ketewa eti maame bɛyi ɛna ne kɔwinsani ne namba nkyere ɔsɔde a wɔntimi so ɔbɛkɔ fuo no ɛfo aduane wɔ mu a mɛka kyerɛ no sɛ bɔɔdeɛ wɔ mu twa bɔɔdeɛ no na sɛ duru sɛ menkan no bɔɔdeɛ ayera no a wɔto nkurɔfoɔ tɔ na aduane ɔno sɔpra secondary school bi wɔ hɔ ɔno na sɔpra ɔmo aduane kɔ afa bɔɔdeɛ bra kɔ afa menkan bra kɔ afa bankye bra kwadu bibia etu ɔno sɔpra ɔno eti ɛfo no mu aduane deɛ kyɛ sɛ ɔmo kɔ fa ne nyinaa prɛkopɛ ɛnam sɛ saa na ɛteɛ deɛ na kyɛ sɛ yɛkɔ ka kyerɛ apolisifoɔ no na ɔmo kɔ fa no yɛnkɔ kyere no eti na fesoɔ a akwadaa no aduane ɔmo kɔ fa yɛ no ɛnam sɛ mɛkɔ commander hɔ agogo kɔ commander hɔ sɛ commander sɛ ama mokora apolisifoɔ aduane ɔfa kora mo akɔ video ahwɛ bɔde otwitwa ayɛ bankye ɛne ho ade ɛso na kyɛ sɛ yɛnkɔkye no ɛna misa kɔka na commander no ka sɛ ɛne yɛbɛkɔ akɔkye no nti ahomakye na ɔmkɔkye no yɛkɔkye no mahunu kuta mahunu sɛ hwan na ɔmkɔkye ne ɔmkɔkyere kwame asare no so no na ɔde ɛdɔm ɛkɔɔ ɛsɛ ne maame asase na meba no ɛfa nti no ɔkɔgye ne maame asase ama no ne yɛkɔkyere kwame asare no manti kuta mahunu gya yɛankasɛm no ɛne hɔ a tiɔ am sɛ ɛnyɛ hwee kofi saa na teɛ deɛ wɔsɛ ɔkɔfoɔ no mu a ɔbɛku no ɛti ne kofi deɛ ma me nkɔkyerɛ baabi foforɔ na kɔ de nyame yɛ adom dɛ sɛ ɛka sɛm no wie a na wakɔ asase no so akɔyɛ adwuma wofrɛ no baabi a wɔsɛ me ma ɛna mede no kɔɔ arbitration wɔ dwaa so nti mede no kɔɔyɛ no mewerɛ fi saa yi ne din di kan ansa na wakɔ kɔɔto hɔ na mede no ɛkɔɔyɛ ɛna sɛ saa na teɛ deɛ a kɔkɔyɛ wo panan na mkɔyɛ panan ti mkɔyɛ panan no mka kyerɛ onipa no so a ya amde no kɔyɛ so ɔno so kwame asare no so ɛnkɔyɛ panan ɔnkɔyɛ panan no na wɔn a wɔmde no kɔ asase no so no wɔn nkorɔfo a aka kyerɛ no ɔno yɛ frɛ no kofi agyekum a ne mra ne di kofi gari no sɛ ɛnkɔnkɔyɛ panan no na mimi wɔ bi enti no wɔn de kɔkɔto a na me no ɛde saa panan no kɔ ɛne hɔ a ampa daduduruyɛ no ɛne adansefo sesa wɔn de wɔn kɔ no yɛ nipa bɛsɛ nso kwame asare no ayi no ka ho kofi agyekum no ka ho wafa ɔno no ɛplan kasa ne nyam nso ntoma esi hɔ a wusfiri hɔ a na wasi kwan mu no kɛseɛ ɛno so bekɔhɛ yɛ tuntɔme no na wɔn ne tuntɔme so afifiri asa afifiri eti baabi a wɔn ma pɛ no wɔn de hye no akɔto wɔn tuntɔme ne nti nam se daabi mempene mamu fa hye no ɛnto ha ɛne yo eti yɛkɔɔyɛ no ɛna wɔn sesa wɔakura panan nso kura panan nti asɛm no yɛnhunu n'ani so saa na te yɛ de a ɛne monkɔ ɔma me lɛtɛ sɛ memfa nkɔma ɔhene no ɔwɔ dɔme abra no ɛfrɛ no nana wusu eti fa kɔma no na wɔn tena se na woka asɛm no wɔn so ka wɔn de a na ɛhyeɛ no sɛdeɛ teɛ no wɔn akɔhwɛ na no kure wɔ mu no wɔn aka yɛfra baa so wɔn ma kusi wa no a wɔn se ne papa saase no wɔn so yɛfrɛ no a wɔse wɔn ma ne deɛ yɛnkɔ yɛ ma yɛbɛde sɛ ɛkɔ yi mu ɔden ɛna gya ɛyɛ ya na metwa akyira afɛ deɛ mebɛ kra me sɛ kwame asare no asan de asase no akɔtɔn ama obi ɔde akɔma obi so ɔnyɛ ne yɛ me nkyɛ na ɛda ya wo de bi me kɔyɛ mkɔto abrante no wafu nsabe oyɛ esiremni na msɛ me ba hwɛ no anya adwuma yihu asase no de ma nyɛ ne dia eti me sro gya yɛ afuo no yo no kure ni me kan ya abante no wansi afuo no bio ɛna etiwa fedie wo mu ana me be ya san be ka kyem se wasan ya akɔtɔn ya ma be ma bi no ɔno de ɔde abobo ya na ba fuo no mu eti akɔda yi aduane nyinaa wɔkɔ no ɔno so wasan no akɔfa de ɔmo fɛ yɛ kae no nso kɔ no akɔfa tumankani tumanche na ade na ja wo yende kofi wo de kɔde ma kyerɛ wo ano ho no eti anwumere bi sɛ wo kɔ na wo ba no afa hɔ eti wɔkɔ ana sɛ anwumere na ɔmo afiri hɔ no wafa hɔ akɔhwɛ na kyɛ sɛ wɔde aba fie wɔkɔ anadwo no wɔba
wokɔ nso gye sɛ wotena ka mu no akɔ kakran ɛna de ekoba ne se abamu wei me ne me bayi hwehwe na kira kwanya na so wokɔ no ese ba bi Lady Dina na me ye ya na ekohunu nkwam se abrante me kwa akra na ja me ne me ba mi enu ntim we na me se ye so otete protuntum ke be pa bi ato ɛna so mate na de woto no wo kuma se etinya me pa wo kyena o de ska be man na nka ya be ye ti me je ne number na me be fie na mba be ma e friends be ma asase na wo ye so adwuma no enye kwame asade no mo dia eti e betumi agyae wo se sa ene e mekwa kobo na mane okobo na mane oso e ye me dia nti ye so adwuma kusiwa ba kwame asade kusiwa kwa ba kwame asade no se ye me maame asase eti koso na ye so adwuma me be nso adua koko no aso 2023 yem na koko no a e ba na dua no wokoya e twa koko ya tuko ne hwan ya twa koko na to koko e kensia ne fa koko no aso a oyi mu kotibie enti ache se ne asanom no na ye kese ne nyame adawroma brebre ne jo ba ta ne ba me de mpa bom de babo apostle continuation wo afrancho eho na koya me de mbe koya nyame adawroma e deliver no ka otiwe ka nukure nie ensanom na abone da mo dam so sanom timinum fra no pa bonidi ei ade ene mahuni na che sa no odin ene nyame adaroma wonya baabi a wogina afedie kokko ye twa to agu abrante kokko wo ejapade ya ba ejapade mi benso ono so sabe wono sukui wa ankwa nure sade wono ma yaka na kono etu ono nan de ne eja kuadwuma no na wakotwa kokko ya to agu yakofeduani ya frɛ obi abaabi osoma wo so asa yakotwa kokko ya to agu kono nguni nu ne kotwa kokko no kotwa kokko no tugu enti ya nhunu di pakoro se wo twa enti sasa na te de a ye nto ye boase ne enhwe de eti 2024 year mu ana me bai ese aja ye sisi no wonko aha nso a ye no nso eno so amasa de mansosam ekọ enti sa na te de a waye garden wonko pɛ mɔroba ne bi no pɛ mankani no fa meduam ne ja wotifie kura na kom de no a wanya bi atwade kwame asare ani abrante no ba me bai so se won ba akɔwia ne board ye wia ne menka wia ne banche na won ma polisifo be kyede no mankani a wono a ne dua na de ya no ne board ya no wokotu mɔroba ne bia bedua no kwame asare ani wo maame no esa me ye kye no me bai akɔto kusuwa no wafuom ho mankani no wakɔsesa mankani ni eso ɔkɔtɔn yo so ne de afuo no kakraka mankani kɔ mankani yesisu a eso pope no makɔsesa mankani no na dakoro de ɔkɔtoro no se mejo pan ne we nam de akɔ report etu ɔno frɛfo mba wa amantan kase na ogya ye adwuma na nkɔ report no wankɔ ɛna ɔyɛ na adwuma obeduru fie no wɔda ya nɔpa wasɔre otwitwi ne se da kwa me asara ma polisifo abɛkye ne se akɔbɔ ne maame wafuom senye nyame na ɔyɛ adom na ye wo yi me papa me maame no mu nua bi wɔ hɔ a ya ma ɔma asase ne bi a ɔmo dɔ ana baamu wa na se chenchero bedo o me nka ho asem kro se da bi na abaamu wa no ho ana okaka se da bi ko fie du ammo maame no ene ma mi bei enya ne ho kabre wa wo akobu no wira mu kambe ko obedem ebe to sabre ye me kase me nka ho asem enka bibia etu okotwa akoko nu no sabrante kokora akotwa go me nka ho asem fonso wo se kwame asade se me ma mama me nka ho asem na se mo pasem bi a mo famra wo no ho wo so me de ko ba bia so a wo se wo ma ei asem be ni ana me ni bere anam se ne sa na te ade odo de ne ono ne plan no em ye ko ye no me ye ne complain ama ade emra hene na ya di ni akohwehye no na se ba bia kisiwa papa be si kwaya wo no ni di ne hye ho no ne yehu wono so me frɛ no ono so se me ma Kofi aje kum no aye friend gere no ono so se wo ma etija se omo nyina aye mpam yoy ane ya boa se asase a enye kusi wa papa de ano wo mo boa se onyi mfiri nsem na ajapade e wo so no so aduane ayakofa koko aye twato agu etimi be wo masesa nam se da bi mi hwedi nam se me de beba na mo adawroma mo akabi aboa me na wo mfa masase ma me na fe nso so koko a wakotwa du agu aduane akoda ye
woko fedi no kwame asane na busua wo mtwa akoda ne ka na kokko no so abema no so etwa tugo wono so ontwa ne ka na chese asem fa na asem nko na me ba ya na mama ne no okay abawa Sara na ewo yanim ha na no kre se oye bema onye bema wo bi kurom ana obi fie sebe oba oni bema no ono na yebono na yeyi achia ede eguso se utie asemu a maami yi kano a wo manim ha me wo emfonyini ahodo binom ya eno ewo manim ha enti sa mfonyini me de beba afidie de so awiai na TV ne so no adofo ne adehia mutie monso mode mu ani krotua wisi asemu bi na yahunu sene asemu yi a ye ka ho asebi ensote enti sese obetumi aba Facebook ne so ana YouTube ne so na wahwehwe utek 102.9 FM no na ohwehwe na se uhunu a mama onso wakwanya ama wahwe sa emfunyini ebi enti mfunyini edikan fa koma me oba Facebook de so ana YouTube ne so a emfunyini edikan eja kwa me ede na ode wani hunu ewo TV no eso describe efama me eye asase ada ho a koko enwe na koko so bisi so na koko nwe nya tete gu asase ne so a esiwo ahun a champon we ye tie klase de enima ya ye tie klase de enima champon se de a champon esitie enti a champon no bisi wo sa asase ne so koko nwe no anya gu asase ne so okay ko foforo na fe ye nhunu na second one say kwaye sa koko amadua na omatwe nyina gu omatwe koko na gu fam ama koko no kwa ewo a epro de omatwe nyina gu na egu asase no so a enso epro ko o kono ne e ka ho asem same thing na sa bai na koko a obi adua na nye mframa na afa ma koko na bubu obi de sika pa na do ne se de awodo kwaye no na watwe nyina e de egu asase no so okay sanity bi yeah me da se enti sa oba Facebook ne so sese ye ya enkomo a ye bo ana ye die emfonyini no ne ye daadaa ne woso no ye daadaa no se wo hwe ni seyi a eno beboa wo na wo nso wahunu sene onso enkomo a ye boyi wadwenkyera a wo de beba ewo ho enti daadaa no ema etiefu no afei asam no ko ADR no sane maame no kire se ye mane koye pran okoye pran na wo woda so tiase wawu opanyi kwa mosi ye hwan kwa mosi ni ye me kofa no okosi kwaye no enti di okosi kwaye no edio eno no pran no ena eda manim ha sabre ya ye kasei locality Adiemra district Asante Akam North region Ashanti ena eno ewo manim hai enti abase ya ye pran no a ye na yehunu miaya hodo a ye bobo ehye no enti utumi se tadwa nsuo no eda ha na wahunu kwa wusu ono nso de a ono mo ne no bohye eba se ya ye se we no degree Celsius na je se ho no degree Celsius yeah tie for the amom ye fa ni degree Celsius na o de ma mo wo so no nso mu hwebi za de we ye kota ma ye ko sociology no am ka kire degree Celsius o
oh nya ho entwe ho de ma twe kakraka no aha no na degree Celsius no o tumi say ye 110 na degree Celsius na hye soro ho do ne de 00 bia beka ho ya mfansa enti ano no nso hyehyehye ho na wapanyini Kofi Agyekum a wonom ne bohye wo ho ya afosudie ani Muhammad wo wusu wodo na so wonum nyina ya adansefo sa nkofo we wonom tete ase womo nyina wu na aka nkwada wonum nyina na msifo womo na msifo no de nka no kore no enti sesi a womo na msifo no de no womo no ka ano na me kase for degree Celsius ne to so womo me nka ho san so mo nka nti womo na eboa kusuwa ne kwame asabe se womo soso anyi firim nsem ti no ka kusuwa no ne de ne kosi sa kwaye do wono kusuwa no opapa nkosi kwaye na me kire se opapa adamfo ne papa kwa me wusu ayi no a papa Kofi Agyekum no na ode ne ko na sase so onkobo ne kurase daisho ma no na adamfo no wono wo ye carpenter ni obo danso ti ode ne ko ya okobo da no so no se se wo sase sei enti man baby kakra me nua mako enti mimi wo fa no hye no so pe na ode no ebetoye ti na chese nya mi masase ana me mo fa de no wodo na emom no eye sa Kofi Agyekum no de no ene wodo ena sese no ono Kofi Agyekum no a waka no a wono so se ne omuchi kafo no wono kura san ya benne wono nyina ba me masase nim abra ehye no wo no eti wo ta na chi dindindinde na chese wono fa no ono so afa me de no a wasan ya hudi abesim no ehye nso ho me dwidwene ho amenti ase wo de koma prosifo nso a prosifo nso ye se we de enye prosi asem owura wo de na ma odane kwensani sa no dia edomasi dia medamasi na medam mpani mfo ne motiefo nyina nso ase se de tie ne se ba se wafa maduane afa mafuo mu no manyina boso de inkrofo tata mo bush emre bia na me nazir kuku na no onim se me hyefuo mu ho eti me ya na mhu se kasa eba eti kasa ne bana na onyina bi si ho no mo asesi akro to onyina na mo abu me ne preso a ena enipa na ono wo force na mana to onyina na nipa no na edi adanse ama no but se nipa no so ne be no kre na di ma ohun se sase de honi wo no eti ya penam hu se oduro onyina no ho apena o ka se ahanum nyina aka ho na boys ne miensa sirimfo mensa ena o mo se na hanum ka ho na ade ne edudua bode ne no mo se bodamfo na edudua no mom no ma me na ejeje ne so na mo chinafo ma mo no pa ma ne nyemre ti sa bam so mi wo leze no ho ama nkure no bebe ma nkure sie no ena me time nkure n'echi ena me gya ya me ba fie na bobo ma me ma ne no wasi Kofi nkwa ne hia me ensiefo mu bi na me se ne ante wa ha me ena me catch you from today ekosi se oba wie asem ni nyina no bra ma bre so ade nyina wo na me gye afiri wo kye se wa ha me firi kontu ba me catch you se kontu fa so ne so mi ntu bibiem ana wa so hu se me wo yire wo nkwara ana me nso so menya kwadwofo ade bia me nsa dadwuma mu amia lolo fe kura wo kwa 15 cd wo ba 15 cd ti se me wo bi o se me ni bi apaafo a me do mo aye adwuma afu no menya apaafo ketwa enti ba ne sa ne se adwendwene ya fo ma afu mo aduane ya san tata bobushi wa ma menya kwan enkofa aduane emra meji enti we na da ko me kwa kono nsa wo ba bi ena me hu se ogina sa ba ho why ne gina ho kwa me asare gina sa ba ho wonne ba hanra no human no na ono so me nsuro nkyese me ni nyina na hye wo no preko buo ho sabra na me no wi no onni nyina na na hye enti wo nyakaka bi se mo ye nyina se e ba se ye gya me se me ni mienu se ya onya ba bi ntemfa ana o man mu hanso me nipa mu bia so de koto na anim a wotime boa me de ko ma o hene konti hene e chia me oji mi 100 cedis na mfrem ma me se me kwasama no yi konti hene chia me ho no wasi Kofi ani asem de ye nhwe de bekro afere duru ba bi na dane na de mra hene e beka chem so wo hye wo hene ase na sase no wo no na sase so ntia de na me mfa ma ono nanim emesa ma no na me de aba ahanum na nka ono mom kana anye ya no de ba ha
edi misa akokɔ sama no hobiem sante ahan mu amaka de ade amna hene se memfamre na sase ne da wono na sase so no mbom na di information kwa komo hene na yɛde won nsɛm ano hene aka ma yɛnti yɛ mu no ti yɛmfa nkɔma no bekɔ a no so atɔ so me ɔmo se wɔ mu ni hu bi ntine ɛhefa na wode bɛfa ɛnam se ɛne amu twamabe na panimu bie ni ɔma mu ha na mu a de woni bia na se oni pa ne nim die nuru bibi hu no betimi aka ma na sɛ wo mu di mu nim die sisi mi mobroni eti sana ehame enam se ante ntie de kwasande hinanim anante se wo sika ade kwasande hinanim apem enam se ne sese de mawie yaba edi ne masa me sori a meme na nkoba betesi wura ne pono me wahwedifo bi da ayuso na no wono me wo fasase mti me kotwa hwede ne gu me ko ho a meba fia ma me mabisa me twop ma ni ade ade ntine se me de ahwede na eni na mbusa na me nso be sanso so da sen ne sreba ne ade ene no anam de enti ono no hu se saa te bia na san ba mu ama me ne de obo pa na mamu aba enti makoba ho no ma me to ensa ene ugina ho yefo bi ho mi hu anso wo ka chem se masa twumu firi ba bia me gina no ena se masa ahanom ye nsa ba o se mafuom ene abontre na atimi tata me ahanom de nsa ba wo betade a wokọ enti hwe no wato ade awi a da wani kọ enti san so a wonto wie so a to na me susu wi a ba beto me de because apa wa nkasa biem no kire ne nsa gu no bo ono so de ato no zo ye ibretu hene abusu apani bretufo abusu apani na ye de bretufo nko a eja me de so do de hoahoa no me de me mfa ho edie sa no na to shuma ya oba ai me to nsa no wie ya me da mani pa se mo ka je se me hu esa ba mu obi apre me chi wo na na mafo egate wo na me se di asem oso na wo kodidi na na temo pa ho no no na naso woni di wonfa ne nsa ko abon shuma ya dana na naso wonfa ne nsa ko abon tintin de wuye bia e me bisu entu aka na se mu ya se de me se egu am ha no me hu aso afre boy ba ku bi asante bra be hwede osikani ye wo ha no so osikani benti wan hu nipa ko a o frɛ na ma no boy ne ba no e me classmate anu wose na osikani de na ekoso na mse asante me ko ba ho ko tade no odi matena me shout no se o mama mu ya ba no wose munya me classmate no na we de kasa we de no kwasa mama no kwachiri na osikani de o ena yitwa so eti ya ne mahu se wo ta mafuo mu ta me fie enti bayere menya ba bia mfamfa ena madan ko we se nam ne nam fie adwale ye kura bo me edi medie bo me yire ne me manti ama me maye basa so ahu eti se didim na maame eba adome na oba adome no na se wo hwe ba bia te bia makudru na hanu de o ya dane bodam ni ma bodam ni sa nya se me ya dane bodam ni because adwendwen no me madwendwen ne ma na me nya kwan ni di eti matade minsi matade mi nwale me nya hwe no anse me de me o hwe na me krom frifri nsama na aboro so na me na ensa no bia nyankopon na dana se mango fo bi nsa avance poison wo mu anase bibi wo mu anom anase manyai ebe ha fa se kebi mi afri honum enti drum pampenso bi pa ma me mpanimfo a me de adoto o manim amenya mo o manim nyina na afede na no wodin ti me ba ya na me wife wo kofa mo ayi banko bisi wo ndi o mo mo be yi nyina kura bi ni ho ne de na ho na me wo edro bia na me gum kokoko so adama ne bi eti me kofa cap na me me kwetena baabi to mu ni me se da me na makwase nzu a me benom na me fra wie ya me yese me pagya na me wife say na dia na o fra no okuru wanim na maame ani ba ho nti maame e ba ya me zi twia mano anse ono so nsa e som fua no wase wo mama police fua chew na am so ma police fua chi me enye yie kire say wiase a me ba ye no me ba for purpose but the me target bia me di ma ho di nim die koduru hu bia na ese ehwe ase ana se ennim wa bia de boa me na me empa me di ti wiase na ni sei enti ese me hunu sei ade na me ye na emo a me na ese me mitimi firi ho na bia na bia bi wo ba bia me mo betimi ato aso tinka wu ku masa na dwendwene do so betimi dwene trade ni pa dwen so na minim omai mu ankasa na mpanimfo bi ho no a omde omunuma gigegige bi no mu a na me ba na wo ka asem no na e ma wreho na me kra wreho no mu ankasa so wa hene ne adi poso amana ono no ne nkrofo chia mitimi ka kire me prince ai na wo de wa asem abram no 200 cedis ntia entide me 200 cedis mpre no ana masa ko 200 cedis wade mra
na wo divert me ninti was ya me na me yetwa me wa na wasem pa de se me pena me afre wasem ne ne kina de me mfre me de speak me de phone to speak out mama me tie bi ana osikofu waso mfre atwa so eti nipa ono be ka bia mame no waso mfre na yeyi watweme yedi wage 200 cedis bet wo mfre asem no enne anase kina ade amra hene so waso wo ma enti de ope bia afako my friend biansa police station ma sie di ni adi manim akwa sie di ni na ankasa na proof chance na safu we di scaneerfu wode me abamu amabra mutwa kokko ogu ye nyina mababa video kokko ni nyina e wo me phone so na accident na wase ye phone wa ba fa mo roba de board ye ni bancho mu a yensa ma meche no eno so wentimi anka hwe ntimi bra na de ne picture da kokko fo ayi so na ye na hi eno wose be bia be ko bia medi wachi ne akwa akohwe afede edusi adi ni no waka chem se pictures no twa na ira which means say me ko to woni kwa mesala mu se omugina biansa ayi bank nanim minim ko mo omudi ntimi de mitwam ena na me so me maame akọ eho e de ayi police ni na akwa kire boy ni fie okono mu se oso yankwa ngoto ni yiri ne koto ntu anwumre ahomukọ akọche na homache afede de me ko no hono se masa na adina e ba ya asim nkonkwache ne hunhihia kwese wasia o boy ne kura betwam kodome na kwa mesale si woni mu ne hwe ntine se mo pa mo fa no kokoto nam se na me mo koto sika la ya kura sika minya ejiyesi an mo amu wo important ho na mbetimi abo na ese mo di odo mo tre tena se kura na mo ti obi an kirekire mu na de besi bia no e wasia me da me call ho no mo nka me kwa ne na di hu komo bete me ne kokkai wase woni die oni yi bia wo pa mfa no kokoto ena mitwa so entina na da na mo frɛ me ka jem se papa no wo ba ha kura na enya de so benya da age so woni me kasa ntina me beti nyankopon na aya adomo ayese idaye nyina ya ba baby am fancy obi be ma obi kwama na a kire na asemu na yese okay atoyi no kamafo na dabi ameka se Awurade Nyankopɔn na medanase wo saa asem beba da bidwumadie mu nokre anuanom a motie ye se akwanya aba se yemia homantum sa amanfo enka de ebi adwumadie wei ayama wone a se eye 10% a menka hoahoa me ho se metumi anya aboro 8% eko kire se ensem no bi wo ho a ya nane ka eden ensem no bi ya abusuasem na anu abusuasem tawi bi e ba yanim ha hwe odoma nkoma sabe odi bibi hya wonsa odi ho nimdie e de ta wachi sasam no se ebi amema adwuma na sa abusuafo na ba mabedwafo ne mfre de wonko kosise meba asam ne ye tawe eye abusuasem o ama radio yi so na no ohie nenso ye de to ha ye de ura ha da be no mba ye no dia last 2 weeks kofi twuma siwe enra na nsane ne enra ana da be na akọ obo ase no Tuesday branda no eno omo ba ifidua yi mu na krobia se chese na enije mi amiti hodi na afei me da Nyankopon ase ewo mi ankasa bitrim eye abusuasem ebi ya awaresem hwe teacher ni ya wakira de wo SS hayi de eye tawe de na make hwe eyiri twan ge ni se meje no mpatasika 400 million kire se ge na ye bia makrache no wo ni college mu krache ni se anya ya mpasa waboa me de nanso mema ni 200 million e de kan be see ye no knowing say na krache ni so akoto US follow to ni bi e de ama ge no ama aba na because of sa asem we ni nti no
documents ni imre na wo mo de ne password no ene nkrata bi asese be man provide no okoye duru kwam no wajai se wa hu se ga ni mpedi bio obegya no ndie de be kogo de enkokona wotu loto ne nso no na loto no fo na reply no se ade na fa na emom information a wode fere ade no sa information na eso mkoye ho adwuma krache no fa imre ne bra imre ne wai ode ne akina wototo papa so fre krache ne che ne tenase one ge na wu hwe wi ase se wo kasa kire enipa adwene a enipa tie enti me the kind of police service kwan a onmo fa so hwe me wo ye police ni na woteame a me shout so ye police ni na me nye hwe na bia in the course of duty na woteame a wo ye obi papa me ye obi papa wo ye obi kunu me ye obi kunu I won't me twema wo se wo di manim betwitwi form da me twema wo the kind of police na da bia ye wo Ghana ha no ebinom ya na me wo issues wo ho IGP a wabai opanyini step up your duties woni o ma bi ho dan pare ba ya ne ehun yo honu onso waba ma ye hunu ne o ma bi because enioma bi anenye na dan pare be sori ti aye no wo ba ye sa enioma na sa hyase e ba sa enioma no asa hyase e ba opanyini step up o kan say ya abeda ne tamfo Ghana ni chi nokre ti o kan say ya obeda ne tamfo eye chi krachi kasa kire krachi na dwen enipa dwen ba bi a mimi hu say o kasa kire nipa dwen a eye adwuma ma nipa no so ye mfom so a ma ono ani guilty conscience no enyi ono ani hu adwuma na mete pragiam every abo traffic eba Otek FM ha na mia mete pragia ni mu no sensem bi abusuansam timi kura mi ru afimi ho se menan ayite pragia onzandie sata eni gate na nzana gate ya ba pragia mu mekotodwei ayite kwan ho me ba na krache ba ko no so twi pragia ni bi o no atiem hey kwasia kanakom na oka ame kanakom immediately and I'm me say what am I doing nam come na shame enti efri sa da na ekono se me kwa akofo praga bia me kai kwasea ka na akom ti me come na mabio sa de we ho senka o de he study case we am de amai police for mundi kodi na monfanya adwuma mun see that guilty conscience no monfam beat nipa enka nioma nketenkete bia nipa ye traffic ya enipa bubu so the regulations enipa ni so no nketo bitwa se ye kase abaya na sam na America no boy no ye ya wodi imre ne buy the password ne beka ho ma ye ya anya obi abaya no joy krata akra se so provide to me provide get na nya visa oko US na oko no wasa de krache ne bana onene wo ye no ensu kobi eye program ya adofo ye adwuma sebe ni nyina ye momoa ene mompaibo enti se enu ami hu David how they forget the okun obi me ka krabi na mekeka me see adako ye be shede bie phone lines te said the amanfo Freddy help plus ho nkomo no dako ye be shede bie phone lines sa amanfo nka de asebe ba de bia ya ama wonom ewe fidie ya so afidie ya so ye be sheda ye saade no said ye help plus ya amanfo Freddy ho adanse asanti mamu Ghana mamu nyasam ketua o adanse amanfo odie na sebe sa afe na mahu se sebe se meka asam kire nipa enipa tie na nakro bia say me so I'm also a person I'm a person UTV ho very good I'm also a person atiefo ne adofo ne adehie I'm also a person. And to me, if you are a person
And you too, you don't regard yourself as a person. Me, I regard myself as a person. So you too regard yourself as a person. You are also a person. What do you muntie sadie we? Say me so menye person ya muntie bi. We dey me fall so na madda na nakọ bia se pa. Am I not a person? I'm a person. What you say? I'm also a person. What do you here for? Muntie we. We dey me fall so na madda na nakọ bia se pa. Wan ka do ho asama manko ama ma kotobia kamenim se sa eye adwuma bebre sa na de tosu me nso ya aseda e ma amin shira o ma adwuma wo ye enye kese entre enkwama na manyina so no obian wo se abibimen ye waduro ene waduro meni me kunu ware ye 14 years ni me wo me ba first born no esinne na meni me kunu hia atenka me nyabi me ka se me ka wantia se wo se senti na me sin ni hia me mfili me ni hia me ni atenka bia no ane se me da wasa 2 months ni am start se me nu aduri eja mo se enu aya ye mfa atadwe nto echire me no mana me bia to echire me no na no pa enumre afi na o ma fili se wo ba da spa me ni Rema asem kurabe de ne mo masida enu hira no kwantintin ahode wom na me de sra na me de ma beto o mani ajedodo. Am I not a person? Yes. In fact, busa wasam. Mama, efri openi kwaku mosi epen so. Ebedru hwansam, efri hwansam na abedru wo nsam yi. Pepacho ebedu me ofa no me ye miensa. Ono ebedu ni nsem no ono ye ne san beduru ba ko ameka se okokoye complain eja jo no koye no complain no wa amedi hu bi no de nipa miensa ni nyina fa wo no nsem ansa na sisi ya beduru wo so nya sa me pacho mienu de omudi ka wi na ba ko a okaye no ena ne ode eja jo aha afa nipa miensa nsem ena abedu ase na abedu so aha na okay ena sisi ya no sa ma ame nso afa nipa nsem nipa dodo sai nsem na abedu ni so no de wo so obeji ba bi do mako no kisiwa no so na want to ato so si na abedu so no ebusia na de ma no ye kofia gikum de ma ne papa na ne papa no nsu ya wo nso kusiwa nti ono na afa nipa mienu nsem na abedu no nsem no okay afei o kura nya mienu kire se kofia gikum no gare ono na ne ho ne ye ne dia eno ofa kisiwa yi papa e ma ne kobo ne da so eno otwa baabi ma no ye maku enti asase na ankasa de pe de wo kan enye kisiwa papa dia na mum eya ajekum dia no otwa baabi de ma no enti baabi ono otwa ma kisiwa ne papa no nenne according to the maami yi kan kire se kisiwa epre abepre ne dia ka ho enti nipa no ono ade ne ye ne dia na ayikofia jikum ai ti onu kusu ani tu kwa no onu ma yede o masase na due ni nyina kokoo eti wo free mimi die nu a onu kokoo no e wo hye no ano eti onu so ba ye hu so madua no kokoo no mi se me die na chese wo beje na wo so kofie je kum a wo so wa ka kire no wo so asan ye free wo die nu asan ya ba me die nu maami eye sese wo die ni nyina na ogie ana se ode hye betum na wo ye pinido ode hye abetum enti se opene so se de wono oso ogie ne kra wonfa so onso benya bi nyesa fa ne se wo mpɛ manso wo nka hwe enti ba bi ode betu bi a opene a obenya bi dabi de be kara kitikiti bi de be kan ya kitikiti bi pacho okay krachi na otwa asa krachi ni peja ni sa me ma me ka se wode ehye atumu a menye ne nya adwen eche se me na me hwa asase ne so de osiwo aha wo de wo mu kai mini film wono so na asase ne ne dia wode hye atum ana se wado be fa asase ne nyina se ba kokure ne horma ye ma me ne dia bi eti adansefo wo hu na eyi na dia kire ne se na se ahanum de ni wo hanum ba bi ni wo na ai papa we de
say kisi anti say kin enua no better decision better decision helpful and abaka kire me say okopa enua pai won nam ka chen say mimi mo de me ni authority metimi di nua man because me obi am hwe ade so na mabusua enti opa onko omenko me ma me ho no se da bi we nye ade ye boru bia na se me susu mentimi mbedi mpanimfo animu magye ade na afi na bibi ho no ma enka me madwuma ho an ma baba beto adi enya me hwe dua sika nya me hwe enna ma okoba ke wo ma akiri ya otwa nua no wie no wo ba be ka no police ni anim se na sa ha mo do ba ye de eni wonam ka je se wo ni pa boni ni kire se wo idu ade yi obi na say ade di ewuo anase o how bebre say di ba ko na wo tokoso ye mani pani nya problem a enti eho aso twe ma na papa ne se hwe eho aso twe beba na ama wo so kura beba wonchiri ma so na me say na papa we obenya no 20 na ase yetra moto so ba fi papa na ntra so bi na me tra so ba ti ma me bom ka se asase ni bia ka se se o mo ekremu fo sampat se se o ma adro the whole land ni nyina say o mo dia afi ni wa koko na o mu twagu ye no o mu si die nti na o mu twagu ye ne mo roba ne ne ma ewo mu no o mu si die nti na o mu twagu ye ka je o se eho ye ne dia enti eho ye ne dia de o ni mi ni ayi bia no mpemhwe nso wo so enti nipa odia ayi na ma no e na police ni buza se na wo twa koko no gu bedua de and wasi o bedua koko no se what adwin we say ya wo fa na ya adwin ben wo twa ukumdwafo say di dwade a ene ne nyane kwan no enti akora no wo di abeto ye ho office wo san de akoto ago afede wo hu se me de abeto office wo san de akoto ago afede wo ni police ni ba ko aye adam 4 by force police ni mo meme ko no ho a na ko kire ne ba bia nipa ne kire ene ba bia nipa no obenya no nyina waji misika a charge mi se wo ni police card kwa ko fa no enti wo de obese ama bruwe makacha ama bruwe betua am ye nu nyira akwa kire nipa no ba bia owo aje na ire number ni bibia afede de wo kache ye ba hono ase ye nhia wo ye hia wa kache mse ai aba kache wo se police ni no aba kache wo se ai akwa no onu mom de case ni eni won ho nti akwa ne se won ni mom de me enfa police se metata bi ye kwa tata ba ene no no so ba ha ma no so kache mse onu mom de tata na nye no ai beti na menteme ho ase se adenti na wo wu ni pe ya wo me de asem twitwiru we nye ye no wo mom na ho akunkum wo asem mu a wo se mafu wo fa menuane wo twam koko tugu na fe no wo se bo pass ye ma mekum abusha ani fie nyina wo de sa no mane tata ame na so hu ni mu bia accident na nipa na ne ho mbi ni mom de wo mi hu nanim me ono mi hu nanim da kropo fo mo no na me je ne no ma mba ya no sa police case ni twa ne ma me no mi hu no wafu ho bi me ni nhia ho bi but wo ba mu wa yi nko ani do yuso bobo ye na da me koya mi menya moto so antra because bobo ye matam du on na yese watimi kokko no bi ko bobo ye no ambuza se kokko no de ye de en wase ne nkwala evidence wo mbepe bi ye dinti wo ti bia mom nti wati kokko no bi ego bobo ye mo pam wadanse fo sa kokko no twagu na no twagu se ompe nti me ame ko boy na odo ye a otwa kokko egu ye no nam se ayidompe mo do me ba ho e be ka kire mo se e ho no mu ni wo no e ma mo ti ase se onu momu se wo ya ma me no we minua de ame support na hodim nam ka gen se de omu ka na omu nya hu de omu ka na omu ba adwuma ye enti omu nya adwuma na nkomodi edi na fu manfa so ni so enam gya mo besesia no so so wo ka chem se mu na mutwa kokko ntugu ye no wase wato ka chem se me mtwa kokko ntugu no na ma ye kwan si ye mu mfamfra nua no na nya se mi ya na edi ye pe edi twa kokko no ai okay agrahe okay ayakwabe also bebusa ba komiyeno na men komenem ewo okoni ma me na akwaje ne pan no onye die no ba no oye ne hwan oye ndien wase ni ma me nua ba hwan ma me nua ba ne hwan ai ma me na me je ne pan no ni nua eba ene eba mu ana ndram ne ba ha no nti ususu se je nti a wo friend baabi a wo mpese obeba mi mom de me friend a obeye hunu bia me pese me friend no kro afa kire no mehunu no na ehon hold biem nti am se ususu se de na ekoso me dem hu se bible ne corruption wom a kire se ade no beginning ne de na ho bepo ama watu anamo akọ saa bia ho baako mienu enipa na enso nyina mu se ba betena se de me ne wo atena se anu a free that day na asem baye mu ne ye ko up and down a bibia kotote abeduru se ne ya kwasetena wo mama kire ma adwen ama se de no no so wo kire na adwen ebi ansi saa biem
eti me na me hunu mpanimfo a omo deda ya no no omo egina bra na se omo ahoode baabi ya ne baabi omo ahoode koduro eti me de masini dua se ha no mo free ha na se me hunu ma asam no emu de ya asam kwa ai bibi kwa himfi a nsa ma ne de me de sa problem no nkai ni me akwa yire chia me na jimisika akwa yire de ma hina jimisika se me mfa sika na manzo mfanto na bibi nti na me ma no to eti won fam sika ma police ni no so ba bia ma here bia ma because ono eba ho so mo ma chime a emane omo adua bia black one e yin nyina be force gidi abam ho enso me mbom makwa kire omo fi omo no be si sa abre me ma me ni mu bi me bra pani na wo picture no so no woni mu bi omo edimi nka bibia saa sika omo je ne prensa to aso ni nyina be si sa abre no sika hunu eti mayiru omo agi misika yento aso woko sema no wa hemfi no woko yen sama no asem na omo anfre no wo san ko na ho bi se na ma asem mo ja to be pacho ane na asem na be ko ya acha me ne ka kire me praise onu bo mu de me ma sem pa se be ba hemfi no be frɛ bia mu de no aka kire me se ba mu wa no enya de se ofrɛ na obi frɛ na oba anaso obi frɛ no ne ba ba ye ayibia eti mima sempa de won frɛ ne ne on na ye kyea me a wo frɛ se mo won frɛ ne frɛ ne kyena ti me frɛ na me me ma me e ka so ofun so na ye se me ko makoma e wo soro ena ma me se ko figyae na hono no ya hemfie ne mu ahwe a omba chiu de dua ena so obi antimi nchim de dua ma ne ye se ahemfie hono mo ye kyerɛkyerɛ nsem mu na ntiase anya adwuma na ntiase ya adwuma eti sa bia me ni gina no enipa me ni bedi asem me hu no olufie animu so ogina ho o mu betimi ama hemfie police fu ache no aba na me so me so na me gire ho ame ne mo ka sei na sa me mom de waji misika to so mprenu masama no ama ma me be ma me so asan be sama the same case no ama de mra henu so asan be fo ma kire twa ma be hu se me sama enkom no on so fo ma kire be twa ma be sasa se ne won no ekurom etinka eze ko no ho ne yesama no na maka ne de aba na za reach me so omu gunkonwa no ho nyina no obi e penetrate money every me ho nyansa kwan mu breko so amasam so won ka bi ma me eti me ya eno hu nsane eno hu bru bebrebe na me bru na me de apetesi na e kama asem no eze me di kama fo mami last one bachamati o ka se obesere baabi ena mutwa bi man kuma bi satama wo yeso adwuma na wo so yeso wa mesra mfiri ne ho wa mesra mami wo na wo yesre fie mi bi se ni ba na obesere wa utwa man no satama wo de ho man no na mami ne yeso adwuma wo so yeso adwuma bia na sabre no na me wo fava obedi de wo konje kwaye no ono won mu bia me ho ono omu wi ansama neso me basa enti sabre no omo yeso adwuma na sabre ebra kofia jekum gare ede ho ma kisiwa papa twa baabi ma ne se ono ne mako no omo yesa mako ni nyina na wo fa no no omo nso ye adwuma yes no mo so ye okay na me dasi menso me dasi arofo wa na oko ware bema na bema ni wu ye wono ade aboso si ne yam ye ni kuna yie tete ho asem na meka yo na se hu se ne oba na ama na busua enya no enti wo ma oba na asase no oba na ne ma esori gina ye do ye pemme edidu ya ne ma mienu bia akwa storm baako akwa yihye wanyini nso o that's akraboni ne nyini be panyumbone sa akwa ndi oye perfect classification of akraboni ne nyini be panyumbone akwa panyini o was rough mona mo be kama busia sem wonso akwa ji 64 million wadi maame ne ba no ne ba be ma na wo na tiefo arehosem on ba ha na anu ya sakrache no wakofrim maame a oba akusa wate oni wabusua munkuse entiment na hofet homeopathic clinic wo hoi be hwehwe oni padua ni mu ba bia yade bia akohye wo haw no safe na eba nom ne de keka ka ho ani nyiro behu obam waduro wo yade abetena so a wakon enkodo onu wo mfidie ye hwehwe mu hu ade kode ye de ba ye ne emfa aduro nka ho ahoto beba wo number ye 0244 58 3859 ena 0275 969414 Jataba akra kwami asara oba ha aba ne nickname no kisiwa aba no oba edian na mokan ya makenti asem ne ba ye nimu afidie so just 1 minute you na we dey tiawa
ye to ye safre no ye se ono so ba na abekire ni die mu dia kire na asase no eye ne maame dia na ono de on de o hwe so keke na maame ne yale nti na oba anura no mpanifo ni hia ye ase na wonte ne ho ase ti ye se de asem no ebeba ha na ya behwehwem na ye wi ade ho ne ato aso wote ase kama etna ase se ye medi nkomo wote wona ofre se wa frɛ no wofa bi na na wofa no akoko gina magi goku adrama no na wofa no se omra nti wontumi ntena ha matime nso nti wokɔ ana abranti ezu se omane nko nti ye gidigidi ni ntokwa kakra ewa anim ho no nti e go inside no be frɛ na ye kokɔ jojo ma no ne o kan se ofre no wofa no na wofa no se asam no opa wonfa nko court ana se ye mfa nko manhia e frɛ na ebeba ne ye na ebeka na busu asam ama no ne se okay medase eye sanu ano no ese okay medase okay no de se de unya kan no aka wasam awie enti medase me lanche hwe wanya ka okay ne de wakasa wie oba de achia me se owura no se ne ade no ahwo no ne wo fa bi se mo pa mo fa nko court ana mo de kwa ahemfie na mo frɛ woni a obeba just 2 minutes yo akra me da se yate na nkra na wode amaye ne yate e bi di na no ni na on kai se wiase hwinhwim ade ekosrosro na on kai se wo mo a o mo be to see wo mo kwaye no wo mo gya hokɔ enti se ni eden ene asisie na opese oya onyankopɔn wo hɔ akra de meka kyerɛ no ano no krachi so afutuo na me de be ma no a se woni obi kɔ mansotwen mu ana bibi sa si a emani nyawo ka wo ya me na nyawo wo wi nsa bodam de aze wo nyawo tena se na ye adwuma na ye bribi na wo hu daachi a wafere na na obi anya na wo brɛ wo dane kwa winsani dane bodani de aze wo wi o mani hu se nyankopɔn de waka afa wo ho no eno na beba mu na yire wo ho pe bribi ye se be ya daachi wo hu a ono ana be fere ebi kura nyankopɔn amma o se kuani ni adwuma a wo be ye ade ayeye o enti memfa nhyɛ wadwem se madɔ anya yie enti no me se mabrabo eyesa wa mananyaw de wo se o de hyɛ wadwem se da bi meye bribi adaachi wo hu mi a wono ankasa obesi ni tirase lumba nwumbi wo se nyankopɔn hyira na tamfo e ma wo mu nyini nkyɛ na wo mu hu ne daachi na wo de ho wa ha ase ama nsa so asalutu eje mu ama no wo abeto sa bia enye sa akora we de wono a kyerɛ ye kwan a de to aso no ye beto aso afiri ho edase eja kwame brem na jarena seba center for jarena se for nyankopɔn hyiramo asem no bi wo ho a obi wo ho a okama ne ye sempro e de mawo enti e basa no a abedwafo kura hunu ba bi ade no akosi kyerɛ sɛ nora no ono mo ane tena asem ne so enti ono mo ane nim sɛ ne asem no ono mo ka koduru ye ene nipa no sebe akoma ono nso da na die onso bre na yebeda na se wa kyerɛ sa akwan no yebeda na se pa yebedi na no ni dia ma no na won kan hu se de na ntwe ne dua anka ne to no ni na he e wo konfo nsem omo mbepre o masase korampo no o se ehwe omo a omo ni obi nti se wa kyerɛ sa yema ne pa yebedi sa adwuma no so e dia ma ne pa yebeda na se hello wo fi akonso ukodum fi na se bibia si aka hono tum wo fi akoyai se BBC oba bia na o pese obeka bibi na o de benyawo agina so a mesrew obia be hye obufu anfi no wono oba no obia be kase asem bi obia be ka bia o de din na fo ni hwe de nyame be why asem na bedu ano abedu ba bi na me da se pa me das odofo kakra meka anasa madwea mekire afa eye kesi hwenu se abusuafo no manyade omo ne mami endi ni yie kura se sana asem ne tsedia omo ne mami endi ni yie ede na bekwa akobasa obi bebre aduasa aikoko na skoko buanso de enye easy na mokwa akotwa kokko ni nyina atu oguma mo hwe pictures ni mo hwe de sie na na mutu no se ewe omo twa kokko ni nyina atu oguma hye ye wuo se sana asem ne tsedia omo ne busua na asem ne mami endi ni ye na busua pa na mo twema nso se asase nso de no de na asase kra ba no weja ho
na wo na wo tinche na wo ko no nti de onwu nja ho bi ana onu awu eja ho onu awu eja ho nti wo na mo pere no nti wo onwu nja ho bi munja ma meni ni ben wo nya adwuma so ma ya ma eye abanta eja ne ko insanom di ebuso bi wo ho a di aya mo peni pen omo peni paseye enso omo boa abante enya adwuma nti omo nya very careful pa no mo nya abrewai ene ne bai how no mo so adwuma na kaka mo bai no mo so mo nya na mo fa eni dibi esa se wo didi ama ma onua nso dibi nti omo nya very careful pa other from do be see updates bi ado be say de ababa sobo na like share na subscribe na comment so from mamme Miss Mediana Quimblings Macau.